right na de tie ne say ade bi wo ho no mo a ehu hia ye pa say ye benya enkwagye wo mu dia Onyankopɔn ma ade no eba bedadi e de ma ye nyina say ade bi wo ho no mo na Onyankopɔn empese ye behu a na say enya de enkwagye wo ya eno no ebetima aboaye right and you can Bible na Deuteronomy chapter 28 verse 28 no kan assembly wo Deuteronomy 29:29 yeah 29:29 rather sorry o se na de wodi ahunta nyina o se enyema bi wo ho no a Onyankopɔn adi asie o de ahinta ni na ye urade dia na ade bi Onyankopɔn de asie bia no onu Onyankopɔn na ne dia o de asie na se emu no enkwagye enhye da nim se yebenya enkwagye ewum na Onyankopɔn adi asie na se de wayi na die no de na ade bia se se nya enkwagye ewum ne de Onyankopɔn onfansie na odanedi ema yehu na yedi akiri na yenya enkwagye ewum na se oye bronya na wunya ne ho asem bia e wotro kunkun nti se sa na tie dia na asem no afahye kakra kase yi ya wo hwe ewiase media min kase ewiase nyina because China for no Eastern blog no omu ni bronya no but no so obi di bronya bi wo ho a na ye amamemufo bi a omu fi Europe ni ade omu ye Christians no makọ ha omu di right na wiase Western world ni mu na America agiatum na Ghana hanso ni titire pa se edom bebrebe edi omu mati omu agum omu ye no ni hwehwe ade achi nso a yehu no Bible ni yesi yenja ne saa na yenya ne saa dia menya sure se ebeboa enti se ye koba bi kura adekro no bronya no efiri right ni yakwa tresi ni source no adi free ho no mo na yehu ne background ni dia ene na yehu se ade no emfiri Nyankopɔn dia na enya de sesi kokodi akiri so na this time round no me eya na me ka se mbi se deception akasa no enye ayiwo enye by chance oh but it is by choice okay deception is not by chance what can say opedo chere saying me chere say so obi beda da obi no anaso obi beda da wo no so wa wo pa ena obi beda da wo so wo mpa obi enu obetima da da wo enka no na so wo mpa so obi abeda da wo a obi betima da da wo but aren't ni nipa betima da da wo e chere say information sa na sese nka wunya na wadwunu mu ti wadwunu mu da ho na obi ntimi na da wo no sa information no na eho na wunhunu obabia so by this time no every information bia ye hia bia no aba out right phone ye kuta ye ya wo maso na wo na wo se wo information bia wo se e bia ma abakosem ani atitesem ani Bible mu nsem ani science ni adi nyina no ni nyina ne kura ye ketwa wo ye phone so right enti sa opa wa opa ena obi betima da dawo ena efa bronya no no so no saa na etie ena da bi wom na se opa ena obi betima da dawo okay now ye he sa bronya ho asem ya se obisa osofu bia we di bronya na ona bisa nse na Christopher okura no ese Christopher di bronya na se eni se Christopher di bronya sa question we wudi bisa obi a oye sofo na odi bronya no a obeka kire o say yes ese Christopher di bronya we bisa say adenti na ese Christopher di bronya obeka kire o say bronya no ye Kristo Yesu na woda enti Yesu Kristo na woda ho afahye right enti ese si yedi eno anu no want me go beyond that want me go na nimbio because oni information bia am fa bronya no ho a deep right now wo fa obi a okọ asori keke o ye check goa ya me fan say on die kwesi ara bia na watam no Bible no okọ asori right ebi kura Bible no kura na on kan we fi asori ba pe no ato atwene baby ti say next Sunday ansa na okofa onim de o Bible nu de asofo aka na onim wo bi say obi otisa ana obi a meme nda bia na watam Bible kwa asori na bi say na say Christopher di bronya ana ni say Christopher di bronya wo kura wasem na obisa obebisa no no obehu some style bi na adwene be ne segama wabisa no an awkward question bi a enimu kwanse se so bisa no answer ode be ma won say yes ezesi edi bronya arenti na ezesi edi bronya obeka se ne sofo na ka kire ne se onyi bronya ene odi enti de sofo na kan na ono onim ne se ono akasa de
onye research bia wo bronya no ho enkohunu na bosuo ani na hyase ani ba bi efira ayeba but obi sa obi a oye sofu papa na oye well schooled in the Bible just wasua ana ya kire no Bible no Bible no na edin kan no Bible na kasa no onim ana wasanso nim Bible no ho abakosem ye wo Bible na kasa so ho history ewo ho onim sa abakosem no ana say sofu onim the history about Christmas na afi so wasan nim the origin of Christmas ana afi the mysteries about Christmas ever bronya ho ahintasem no sofu bi otisa no ono obeka kire wo pray say we are true Christian na we are Christoni na we Christoni no kwafo dia wontimi ni Kristo Yesu awoda wudi bronya enye ye nani kwan say wudi bronya right because you celebrate Christmas and fan kai Jesus Christ na owo Bible mu no awoda now Christmas na kase wo no everything about Christmas is either a misconception or a dangerous half truth or a complete lie. Everything about Christmas is either a misconception. Just a nipana dinibi. Oh, ana odiabubum kakra di onim ewo abakosem dia sofo akekan no wate ana nadwene no odiafa baabi. Senti sanso dia na eye asem bia ne fa eye no kore. Ana ne fa bi nso eye atro. Na ade bi ti sa no eye dangerous. Anya wo ne fa baabi nso aya ka se eye total or complete lie. Just ene de eye atrosem kura. Enti sa wo buru nya no a me keka ensem bi na me wia no me fan mako a na me biem. Now Christmas no it is well orchestrated cunningly by the master deceiver to entice and control the masses. Afashe bia ya shed that transina ebi ma shed that transina uma plane ade no ana omudi aba out na obunsam na hye ade na chi ana oye ade ni such a way say enipa ntimi hu akiri na ode be control edom no sana bronya no eti sana akwakoye right now anye ebi ni say Christmas no aye ti said the last week me kan ye no aye pagan festival direct chese aye abusunsumfo bi afahye ya tetete o membia ne afo mu pagan Roman Empire na no mu di sa afahye no ba wo mu kra no wo mu a wo mu sukura nyu wo mu no mu start ye wo mu tresi asanso di ko wo machi akom fie bebrebe 3400 years kran sana Jesus Christ ebebi ase enti sa asemo ya mekan sa sataneria na mabodin no na ayetete o man bi na ye fo mu the pagan Roman Empire fo no sa o man na enne ye fo mu the Western European countries ya Italy eka ho na afei Germany eka ho ye colonial masters Britain fo no wo mu eka ho wo mu na no mu di sa afahye no ana sa afahye no wo mu asesa no on say eka say adibia ye metamorphose da a metamorphose eche say asesa ne tibia no every tibia bakum akọ tibia foforo so te say aboa bi na efe akokono no ayene akokono ayene o say wo mu twa be no so wo mu twa abe no na ensano a eti eswa na say abe no wu a bo say na emua bi abem emua birikan bi no ma bem ye fo mu akokono no say abetwafo na nchi akokono na anwe no na say akokono onyia na wafu ataban ofu ataban pa na watu right otu a ye fa na somodwe but sa wo chi no na ukunu na wo bu nu a wo ba say eniema na ewu mu no eda so aye asomodwe no right so but eda so aye akokono no but wadane no ho no aba be ye asomodwe sa na tie sa na Christmas no so ete eye pagan Roman Empire fo no wo mu atetesem wo mu abakosem eye wo mu abosomsomfo afahye ena wo mu adi wo ma fanya sakwan bi so na wo mu dia ba be wura kristosun okay so enti somebody said we be example a fan say DDT duro bi no a wo mu eye adwuma wo ewuram ya wo mu de hye ewura no ya wo mu de piti kokoo so no sa poisonous bi na kan wano wawu no fan say ebi wotoam
ana ya awuduro e kan ano abewunti no ya de ya tro krata bi poison ni adro ejewu ni ya de enipa nkasa miensa mienu ade abiam se ni ya de ato ase se ade no dangerous enti no wonu abewunti ma hwe yie no amfa bi anka wano ade no so ani krojin ti se enzuo ana obi akọfa sa DDT ni bi ana fe wa why eyi no krata na tare ho no but aduro no wom ni de e da so ye DDT no a bẹ́ẹ̀ ni bakoro ni di wakọ print paper foforo ẹni wa twerɛ sugar ɛwɔ paper no so ɛni wa wúrɔ DDT krata na ɛtare ho no ɛni wa de ɛsi kyerɛ deɛ na wayɛ no ɛde akɔfam ho so ɔyɛ ne saa content na ɛwɔ toa no mu no ɛda so ayɛ DDT eti woda sɛ wokɔ no mu a wobɛwu sɛ la ɛmfa ho no sɛ yɛ change krata no ɛde afiri ho a yɛde sugar ɛde abɔ ho sana Christmas nete content no ani eniama na wom ni de tetete abusumsumfo afa share sataneria no a said ye ni edi no data ye didi the same ekwa fa so edi sataneria the same colors ye didi the same thing enti ehun edi keke no ana wo ma change na koye ni Christmas but content no ada so aye pagan Roman empire for sataneria no ana wo ya make so no sabi anyame nko na makɔhyɛ dodonku abi mu ana makɔkɔ sua bibi ana makɔhu bibi na me kan abɔntene wa wo phone ye kura wo ya wo de wo pa google satanalia sisi ya na bie obon sɛ asɛm bɛka kyerɛ wo no ɛyɛ bibi ti sei sɛ wo bɛkan ha sei ya we me twefri the British Encyclopedia mu under the subject Christmas and New Year I want to change information for you. If the Microsoft Encarta Premium, the 2009 edition, no. I want to change information under the subject Christmas. According to Microsoft Premium, 2009 edition. So Encarta Premium now the 2009 edition no. Under the topic Christmas. Was it so kind under the topic Christmas? I say no canon. The Encyclopedia Britannica. British Encyclopedia ni mu na wo. The 1943 to 1973 edition. 1943 to 1973 edition mu na wo. Volume 2. Enya book bi ho odin kura. Wo ko library a wo say bebregu obata your volumes. Book akasi bi. Under the subject Christmas. It is how who read Christmas no asem no a say no canon. In the Roman world. Was it pagan Roman empire for womu ewiase no na oka pagan Roman empire oka Italy Rome oka Britain for no ni colonial masters no womu no mudi Bible no ediba Africa ha no ba kire ye brunyadi Saturnalia was a time of merrymaking. Was it Saturnalia no na ye obusumsumfo afa she bi omudi but ediri wono mo a na womuji omani an exchange of gifts na omudiri won so a wo chamade a na menso ma chewade 25th December was regarded as the birth date of the unconquered sun. Was it we are 25th December no the birthday of the unconquered sun, the Roman god Saturn. Na the pagan Roman empire for no mo busum bia fa Saturn. Yes. The god of agriculture. No you god of agriculture. No meaning say ono no na ohwe emfumu djuma eso ade bi fa agric ho no ono ohwe enti tete no say ade bi anipa ne ntiase bia no no mu dia ye boso no mu som no ana Saturn nso no no mu san so associate no adnema awia se de awia ni pie anopa na enwumere no akoto na esumba uhunu obabia ho anu san so apie no no mu ntina se ana awia no so no eduru ba bia wo Europe ho no eduru ba bia esum no ye tententene na ehan no aye tietia ye friend no longer days shorter nights eno no wo Ghana ha no mo a uhunu sa de no but wo Europe and Middle East one mo a edu ba bia me fa se awia se bia watu kwa brochi a behu de make awia no be 2 o'clock to 3 no mu no na awia mu akoye te se de ko bo be 6 o'clock no enti e bo be 4 o'clock to 5 anyumra no na suma ba enti esum no baba for a very long period of time ade che no panso no bo 6 a bo se esum da so wo mu enti e bo be 7 o'clock 8 and some one say kania no ba but the drew sa na December 25th ho area ho no no a na long longer nights and shorter days enti no mu nim say beduru ba bi a awia no e beduru ba bi kra no hu no bio
te say ya na si wo Norway no wo ko Norway any for baby say ya ade anche wo ho for be 3 months kura na sunu wo msa ade so betima chia be 3 months na esunu mai enti no mu nim se awia no ya busum bi ni so ma nsom no a ebeduru ba bi no obekokora o mabio no mo di awia no ya busum a wo musum no no mo di sa afahye no ade man wo 25 December ho no because 25 December ho no na weda no asase se change ma ade chie na asase se eye tentene ama anadwo no eye tietia so te no eno mo di 25 December no si wo de ma busum satan na wo mu esun no enti ye tie ne se so obi ka kire wo se 25 December and you Jesus Christ na or Bible mu na that person is telling you a lie. So obi ka kire wo se Jesus Christ na or Bible mu no Hebrew kasem no ya fa ni Yashua Hamashiach sa papa no ono no or Bible mu no ono no so obi ka kire wo se 25 December that person is deceiving you. Ada say onu ni pakona kasa okasa asem no he has been deceived ya dada no and ono so dada wo. But once ade bia se kan wasem che wona se na da na se wo wani ma ho so a and oni pa betim dada da the moment a woni beba ho so se ade ne ye na da se pe wontimi na da obi o kan ya bato na sem na to atwene sa na tie 25 December no and the birthday of the Lord Jesus na Jesus Christ no Bible na wo da but the Sataneria na wo da and wo maboro ade abago wura Kristosun emu now the birthday of Jesus no I the same no now can say Satanelia no awoda na yes date na date na ya 25 December no aine ye ni Jesus date bia ya 25 na ne na kwa ya pe eno no de waka ma ya aye clear say 25 December no ni Bible mu ba bia say Yesu awoda right na mum esanse date no ene Sataneria de no shia pepepe no enti na ma wo kanse bronya ye sa bosom na fashe no ana bibia ne Sataneria that date 25th ni shia Jesus na wo da bia ne 25 December ni shia but 25 December na ye bosom Sataneria na wo da no eno no ma fa ade abatu Kristo Yesu so se ono na wo da right. But also the mechanic. Aine. And that dear say and yes say Jesus no 25 December. Oh and ni sa Satanelia na ko shia. Right. And yes na tie. Jesus na our Bible mu no obi anim date ya de wo no. Okay. Nobody knows it. Right. There what's it mu nyina ya speculation. Okay. In this speculation 25 December na amanfo aka mana ka ho no. Eno so betima speculations no bia. Say 25 December no maka say Jesus Christ. Yeah, Jesus awoda nti ebinu di bronya no. Eno so betima speculation no bia. Eno de ni root no sa abusonson fa fa she na make no. Okay. Nti wo mo di be wura mu no e bia wo be kire ya na obi oba kire di oba say speculation bia but wo mo di ade no be share asunu mu de wo mo nim say enya speculation but Satanelia ni date no ya abusonson fo date na no e wo mo di aba be wura mu wo mo di aba wura Kristosun na ansa na wo mo be yes ade ne sa anso no e wo changes bi wo hon mu a wo mo ye ya ansa na wo mo timi di Satanelia no ade aba be wura Kristosun. Oh, change no be there way. Ebini say, ebini say, who say Brenya no mu dia, wo mu start no anado. Anado konkomle esunka bi no about 12:1 no. Oh, kwesiada we ya, enya kwesiada ye yo, wo dia me ka na wiasefo. Sisi ai enya kwesiada mu ne wo, ya sha duwa na se. Ba dia say de wiasefo na wo ma me say de wo mu beti ase no na me ka. Enya kwesie ne na wotwe no. De sisa na wotwe mu an ya wada no. Oh, and Bruna. Yawada best starting anado. Yawada nado. But Yawada Benina or train best starting. But woman starting anopao. Woman starting anado concom renua a year anado 12:1 no. Edico 12:2 no. No master says a good morning. Woman says woman chia say a good morning. Let us say a Dana Casano, woman shas ya wana do me. Okay. So na wo ma change adibi ana na make kan ma me nkire kire ne wo change no yes yakopon wo kan Genesis chapter 1 on verse 19 ade kono Genesis chapter 1 verse 19 there na wo ho sema wo ho ni Genesis 1 verse 19 no osenade sign wasi na yakopon ma de sign na de chin there to so 9 no there to so 9 no so okay start free verse 14 no
na onyankopɔn ka sɛ wɔsi enti ebra nyankopɔn bɔ adeɛ no edu baabi me nyankopɔn ka sɛ nkanea mmerɛ ɔsoro ntiremu nkanea mmra ɔsoro ntiremu no atmosphere na atwa ho ahyia no nkanea mmra na ɛmɛpae ewia ne anadwo mu na ɛmɛpae adekyeɛ ne adesae mu na ɛnyɛ nsɛnkyerɛnne ne ɛbrɛ nkyekyɛmu ɛne ɛmmerɛ nkyekyɛmu ɛne ɛna ɛne mfeɛ enti ɛyɛ time segment ne nyankopɔn keka no wɔ no ɛne wɔsi na nyankopɔn yɛ awia sɛ ɛni adekyeɛ no so kan kɔ na onyankopɔn na ɔse verse 15 no na ɛnyɛ nkanea wɔ ɔsoro ntiremu no mu na ɛnhyerɛn asase so na ɛyɛ saa na onyankopɔn yɔ nkanea akɛseɛ mmienu ɛna nyankopɔn yɛ nkanea na akɛseɛ mmienu kanea kɛseɛ no kanea kɛseɛ paa no sɛ ɛni awia so ɛno ne awia sɛ ɛni adekyeɛ so ne kanea ketewa no ɛna ɔbɔ kanea ketewa bi sɛ ɛni anadwo so ɛno yɛ bosome sɛ ɛni anadwo so na ɔyɛ nsoroma nso ɛna nyankopɔn yɛ nsoroma nso wɔ wiem so na ɛna nyankopɔn ma adeɛ saeɛ na ɔma adeɛ kyeeɛ ɛdeɛ ɛtɔ so sɛn ɛnan so nti nyankopɔn ma yɛ time segment time segment no ɔde ama yɛ no bobɔbɔ no hɔ si ɛna ne mfie ne ade no yɛ 4 yɛwɔ day ɛyɛ time segment ɛyɛ 24 hours anadwo no di nkan ba esum no na kanea na bɛtoa so anadwo no yɛ 12 hours na de kyɛ na bɛtoa so 12 hours ne yɛ 1 day what kind days no 1 saa 7 a yɛ 1 week na wɔto baako ɛno nso yɛ another time segment ana what kind na wɔto no so maako ɛnan pɛ ne wanya abosumi baako what kind abosumi no nso edumienu a ne wanya afe baako time segment no yɛwɔ day week month ɛna afe year nti ɛno no bishop deɛ na ɔmo sesa no a ama burunya no nnɛ yɛdi a ɛyɛ abosom deɛ ɛno na mekyerɛ mu ba no day no nyankopɔn ka sɛ adeɛ nsa na adeɛ nkye adekyɛn anadwo na di nkan ba o nti sɛ ɔka wɔn abɛn sɛ verse 5 ne si na adeɛ san na adeɛ kyin de di nkan wɔka verse 8 na ɔsi na adeɛ san na adeɛ kyin de tɔ so mmienu saa na ɔkeka ya nti process bi nyankopɔn a program na ɔde ato nti tɛm bi adeɛ san na adeɛ akyin adeɛ san wuhu deɛ esum for 12 hours adeɛ kyin wuhu deɛ ɛhan wodi bɔ mu a wanya 1 day 1 day started time bɛn ewia tɔyɛ enti for example ɛnɛ kwasi adai adeɛ san yɛ no a esum hyɛ aseɛ sɛ ba na bo 6 o'clock na ewia nkɔtɔ yɛ no a ɛne yɛ Monday ase saa pagan Roman Empire for no baa a ɔmo si nyankopɔn deɛ na wahyehyɛ no a yɛ starting free ewia tɔyɛ nkosi ewia tɔyɛ no ɛyɛ nonsense ɛyɛ nyansa nim enti wɔn deɛ wɔn bɛ start ade no free anadwo 12 o'clock ɛde akɔ akɔsi another anadwo 12 o'clock enti tɛm bia wɔn ama ɛda no ba nifa baako ate akɔtare ɛfa baako because of that program no mu yɛ no wɔn yɛ for what butaya ne sɛ wɔn de saa afahyɛ buronya no satanelia no de ba bɛhyɛm na no so wɔn di a wɔn start anadwo enti wɔn de ba bɛhyɛ kristosun nu so a saa na wɔn de bɛyɛ no anadwo kɔnkɔmrɛ 12 o'clock wɔn start buronya no anadwo yes minim deɛ but minim asɔre no a wɔn start buronya no anadwo ɛwɔ Ghana ha saa anadwo no wɔn yɛ den saa anadwo no kyerɛ sɛ wɔn start buronya no 24th night okay no ba ko hyia wɔ asɔdɛm in the 24th night mmerɛ asɔre kɔɔ no yes ɛhɔ na yɛkɔ start buronya no that is it eti 24th night no ɛbɔ anadwo 12 o'clock kim wɔn sɛ ɛyɛ 25th so sɛ ɛyɛ no wɔn start buronya no na sɛ ɛda no wɔn start no anadwo kɔnkɔn 12 o'clock na wo wakɔ school wabɔ degree wini adeɛ wasua adeɛ na obi ɛka kyerɛ wo sɛ anadwo kɔnkɔn 12 o'clock kan John chapter 11 verse 9 John chapter 11 verse 9 anadwo abɔ anadwo 12 o'clock 12:1 ɛna obi ka kyerɛ wo sɛ yɛahyɛ ɛda foforɔ ase 25th adena kasa yɛ 25th o but wɔn start no 24th night enti 24th no nanadwo midnight na abɔ anadwo 12 o'clock no mo si ɛyɛ 25th enti yɛahyɛ buronya ase wosi ma di atum ade no so ade asa according to Bible no say but bishop sao say o ma dane day no nti calendar no time segment no o ma dane no nti no so obi ka say 12 no ade ache a say di pakro ye right ade na wo dan no we are wrong nyankopɔn say
Can John chapter 11 verse 9. Verse 9 no. Yesu bu ase. Was in Jesus Christ bi aka say. Enye no hwenu du mienu. 12 hours and a what aditiem. Sadia chia. Oh, ayaka sadia chin so wonu light. Han 12 hours na wom. Na so obi na me wi a. Enti say adia chin and past 6 o'clock we see enyumle 6 o'clock na 12 hours. So obi nam sa period ni mu a onsunti. Ne na mpimbo efise ohunu han. Eya na kanea wo mu a ohunu han. Na so obi nam anadwo. Dem say esum ba anadwo ba ati say de anadwo esum ya ben no. Onsunti. Eya nipa na timi pimbo efise han inni ne. Eya na kanea bi ani. So enti sa na Yakobon rengi na de o. Say ade bia no enhyase anopa no nsia enyumre no nsia ne de 12 hours. Ade a chia ne de 12 hours ato aso ne nya 1 day. So I said that this is an Yakobon I rengi na de. Onti na oni Yakobon de. On sesa no. Nyame de nyansa no. Ba nipa nhehye yemu. Yes. Sa time segment no asesa. That is it. Enti wo de wo Gyedie ni say ye share that sesa no. Say be ye betim de di bronya no. Yes. Ede ama ba se bronya no so afi bia no. Even though December no kura ya de a yenye ye oji achinje wo date no ho a ye di bronya no. Enti nka eno twemu a ene se nka say time segment no ko ne normal. Ba ya de eno so kura twemu a time segment no da so gina ne gina no a. I don't know aye pagan Roman Empire for calendar na wo mu aye no. On ana wo mu dia ba abewura Kristosun. Say the be ya through that calendar no wo matimi di sa afasha hodo no ya bosunsunfo afasha ni nyina dia ba beshem. Right. So I said that necessity. But Yakobon de no and sign said in Yakobon hye ne de no. Sa na te. Ana wuntimi practice religion without a calendar. And I say without feast. Okay. And every religion bia Zoroaster soon or on the calendar. Buddhist womu calendar. Islam nkramofo womu Hajri calendar womu Irani womu sumuno. Womu mfa wo Kristo ni wo calendar emfanye womu sum da biara da emfanye wo masori da. Okay. And so winning a Kristo for ni calendar o. A Kristo for ni calendar. Womu calendar. Anything. Calendar na womu use no the Gregorian calendar no. Okay. Yemfa nsum Yakobon ubetimi dia yade bia wo yase a wo pe. But the back is so soon. Yamfa ma ye bibia ho. Right. Ana wo mu di sa calendar no. Wo mu si Yakobon de na wo Bible nu no. Wo mu si eno no ya cake etwam. So ana wo mu di sa Gregorian calendar no mu no. Okay. Ada ba be wura esun no mu di eye asoro no. Bishop Medase ma yenko ahoma no so na yentie Reverend Richmond Osei or no yesofo oda Christ Deliverance Ministry International Safonano ewo Nkranza branch ewo Bono East. Oye sofwa ono jetum se ese a Christopher di Christmas anase bronya. Na yenye na dwen kire kakra ansana yaba eno yaba ho. Reverend Richmond, good evening. Me ba cho na numere wapom to saying. Yeda say ene na yemisa wadwen kire nkomo a edaba maso a yedie ene se yebisa se esese Christopher kura ye ha ye ho se yedi bronya na ugidie wo saasem no ho eye de esese Christopher yedi bronya yo opanye yame nshirao amen ene ujie ni sanya mode ebi Christopher nyina eni na ye hunu chiki ahodo a obia de no ahye the Bible say mo ba hwehwe no kore no na mahunu na no kore no be mamo aya de hye da ni ya ni be se bi sa asofo a wo nyina no se o mo ina no kokosia da asori ana so mo ye emenda kon ko ana wo ana sesi ayi de so bishop ayede no di nkomo osom memene da okay ti omo nyina no bishop akote no ana sa so kwa wo do ne o sesi ayi de ono nko ana wa ha okay there's according to Ninchili Mono ona was nkosie nyakura no onje omuso no entu no ye nkomo ye di ni dada mre bi atwam onye sa asom no ntom okay
And na anidimo. Let's start with Romans 14 verse 5. Romans 14 verse 5. 14 verse 5. Okay, yenti radiasem. Okay. Romans 14:5 no. Asena obi bu dabi sinibi. Okay. Na obi nso ebu nnahina apɛ. Enu nti momma obiala adwene enye no biako. Na de odwene dabi ho no. Odwene ma Awurade. Na de odie no nso odima Awurade. Na ode Onyankopɔn ase. Na de onie no. Amen. Yami Israel, God bless you. I will say, Ubi Budabi, Esinibi. Now, Paul Chirimu, I'm young to say, near alternate Debbie Hono, alternate Mayrade. The moment here, Chirimuano, not a dear dancers. She will be the Debbie Suano or the Mayradia, by a condemned any panel. Okay. But your Munti and you will be the Debbie Suo, and the Mayradia, my young condemned, say any panel. Now, I was you who said, yes, Christo, but all baby as now, all baby cat and paying you now, I said, to me, be any paying you, no, and I confirm. I'm a Christo. It's about young Isaiah chapter 7, verse 14. Isaiah 7 verse 14. 14. Yenti radiasem. Isaiah 7 verse number 14. Radiasem say, enti Awurade no ara bema mu nsenkyerene. Hwe ababa no benyisen na wawo obabani na watu ne din Emmanuel. Asiane Onyankopɔn ye wo ho. Amen. Amen. We nyina no na eye brasem na Awurade eka ne saa no. Wo se Awurade na nkasa be ma mo nsenkyerene. Na abeba wa bi nyinsan. Ampa ye Awurade ke no. Abeba wa no eba mu ma ye wo no. Na ye wu se ye wo obaburu Maria no ebre son. Ma ye wo no. Now, so according to Matthew chapter 1, verse 18, said Jesus Christ, I want here now. Yet did you see one of Emma above 4 by? Nina Yembra, na Unyame, as he said. It is a Obi Kase Odi Christmas, yeah, the word Christmas, Nankasani, the Christ, and I said, oh. It is Obi Guinea, Debbie will be Guinea Brunia before. No one, Gina Meladia, probably near a name. Also, bring a manga son of Famiko James 1 verse 26. Famiko James. James 1 verse 26. 26. James 1 verse 26. Yes, some say obi susu se oye onyamsumni na wanto ne tachama na reka na mum odada na kuma sa onipa yi ne yamsum ye okwa. Firstly, James 1, verse 25 and about it. Verse 25. Osena de okoto hwe adesidie mmra a edi munumunu. Na ontena mu. Na onye otiefo yemfrefo na mum oye adwuma no yofo no. Oninu na obehira no na de yomu. God bless you. I think Famiko 27, James 1:27 no matter. Ose onyamsuma ehotie na ehu innifi eja yankopɔ anim ne se obi kɔhwɛ nyisia ene akunafo won ahohia mu na oyi ne hu firi wiase nkekaye nyina mu. Amen. Amen. God bless you. In the other four, send ya medoko Romans wa ne kire woni ya madi eni so no. Nyame Sompa ehotie ne se obi kɔhwɛ inyanka. Right. Now, of your mobrofo, it's yet Christopher, no, ye did Brunyano, it drew why no Monsadiana. It drew why a cobblesome Viana. It drew a dear Naye. It drew no more Christo and the Peggy Brunya, one of the greatest of evangelism, yet the Yama Christo.
Bronya na ye di no Christmas no. Say ye bosom deal, ye niebe deal, ye one of the greatest wa ye the tree Accra Emerade. Bronya ye bedi, when did ye bonnet say? A Christopher ye the year evangelism, a Christopher ye the year convention, a Christopher ye the tree Accra, and the ma Erade, Erade, a Juma a day, a pija. It is a romance a kayano, Ubia ward in the Gyedie no, only a ward in a woman. It is Ubia and I use a ward in the Gyedie as a ward in a Mabosom media, and you know, be in the Assem. That's a apostle or cano. Bible no angasano, Morofone de Bray. Go to the analysis, I want you to bring in an and Yatrino, yet you live in and Morofone de Bay. It will be Brunya, no bigger than me Christmas, yeah. More Yana the Udia Mabosom. Okay. Power Yana the Udia Macristo, no, dia yen mapa, what dia target eteso, who's a Abra Yewu Yesu Christo, according to Lukuno, Yewu Yesu Christo, and Yansa for me and San or Mokunu used to know, or Muyana ye. Right. Or Muyana ye. And ye Christo, I didn't have so for Abra Yamema, Omuko P. Misery, no Muti Misery, and then Misery for some apostle. And so now, either for no more misery, no Monson Boson maybe. The word Christmas in Impulse, ye bosom pa, and the years were Yafa. Hallelujah. Amen. A bosom pa, yes, Christu by, you know, what Yafa. The Bible, the my warm. Chapter 4 verse 12 when it say Edibian and Yasa so Edibian as Nivian, Edibian and Nipuasia, yet the Ambo Nipas Unyam for Jesus Christ, you know. It is a Christmas. That's a meno ubimo abundance. Ubimo heavy as a party. That's a sort of one so as a program. Now on Monday I can't cram my dear Dennis Quine. It's Christmas na nipa bebre dani omo no monsano say as a 4 year okwanya obupa so obudu obu Christmas but yet Christmas one year ye the share ready anymore. It's Romans 14 verse 5 na me say obi gini bi dadi ho a odwene de man urade sa obi gini Christmas ho a odwene de man Yesu Kristo me so bo a wote benga o no Christmas nuru ama me nkobu so mbi Christmas is the greatest way of winning soul for Christ during Christmas and fear crapper. So Christo need be and car. More your mother say, and Yaboson for, and Yaboson for, and Yaboson for. Now you may be as in Kusumo. But you need Yamson P or Sad anymore. Now you just programs. Na yenye nyankafu adoye yenye kunafu adoye yenye mobrafu adoye na yenwusa ampa yedi Christmas no e dia ma dia gen kopa Kristo no na ye de sa awurade mu obi afo se o de sombo son ibi kura ketemire mu no Nehemia epotena o hini bibia na ya fa ne nomumu a na o sensa right na Nehemia na woni mo hene no would yame. Shadow is a bedrago. You could dig Guasumu that yet. You could dig Guasumu, hence no Munimu Rade. If you have somebody in Kamuda. But Upio Christo Libya now is a Christmas and now. Yes, Christo one, yes, celebrity ya. Yes, celebrity my young Goponi, a young Gopa, Christo, a you know, yes, celebrity Mambosom. Ose udi e kire na gasa wo kasa bebira enya Bible no kura poluma bishop nchemu biu Bible no ma wo hwembiu ma wo hwe Bible mu biu oza Bible no and na wan bo so de yensa kae ba Bible say hwe papa ne sua okay the Christmas ni yesterday a yemunu say yen konomonsa yen konomonsa mata but yen celebrate e wo unyame asem so Fantia cra and the Christmas Biarano or a solid piano as you say program one or the year adoye. Okay. Sompa Christmas what is a program one in you see any young country when you know more yet.
send your James 1:27 kind, you know, and into the right. Who was our Genedia? Already move for it will be around. But the Munya Genedia say more yet the Amabusum Bidia, and then they be move for it will be right. It is a question be of our. Okay, and Reverend, Niame Pasami Bisane say, wo de won tias ye no Gyedie mu no. Edin no enye ohaw. Say edin no amanfo bi kura kire mu say eye abosonsum network now maye. Okay. La no maye. De anami bisa wo ne say wo de edin no enye nea ebinu susu say ya abosomdin no eno no enye nea ehawadwen. Sorry. Wa drop e wo ho na me say o Facebook no so nti no say contribution bi wo mu ya ye behwe na yasan ya connect no. But summary of their okaye and say ono no de hu say ya abosomsom ese abosomsom krampo a okay. Say ese abosomsom krampo a ono hu say said ya Christopher di bronya no nye sa na abosonsom no etie. Okay, wasan abaso biem. Endi Reverend na aha yo na me bisa wo se wo de Gyedie kire wo se edin no kran ene abosonsom ade ye bisa said ya mo a Christopher mu di bronya no eno ene sa abosonsom no enye pe enti no so obi di bronya onye mfomso sana na pesa o kire and I make say also tia say bronya no kura bono bronya no ni twi ni ye bronya no Christmas e tie ke bronya no say na we tia say kire say bronya murofo and omo di bronya e ba ye omo e celebrity omo so na the Bible e ba ye right e dia before no e can say hey Jumadi we dia omudi dia yenni ya bibiri mu ha na omuto ni di say eye buronya burunyinenya na ye before no ye ni buronya ye ni buronya okay murofo no say apostle tininka ohwe TV why na di TV baaye murofo na de baaye okay o yusuka why na de baaye murofo na de baaye Bible say hwe papa nesia yo Reverend ye bedo asenansa na wo bekro no obi wo ho a sese na dwena ye ntanta odi bronya but ye ka se bronya die no kura so no enye nyame asem wo so sese wa ma yate ase se bronya no sabie son ye de peja Kristo ye de kira doye ye de ye enema bibra convention na ye de ya asem patre etwe edom de ma Kristo di anakoma buo ananadwene ya asachira wo bronya die ho no die na obeka de ahye nkura na anwumere yi yo apostle nyame shirao na nyame wo ndi wachi ya udi nkonem amen Paul say enye se me no omotwe nkonu ya baako na me ye no se wi afefo na menya won ama Kristo it is only Kristo ni mpo na se bronya no ya abosonsomfo a enye se wu Gyedie akokasa yim ba wo no wo mu hunu ni yemamu na wanya omo ama Kristo tini se o Kristo ni bia nkran se bronya bere no ma onkoye maasem ma onkoye nsasem ma onkoye ade a ensem fata ba bronya no onfa ne hu nsiwo onse ne hu manwuma pa ewo Kristo mu na Kristo be fa sa kwanya we so na wase ne ho animunyam so according to Luke chapter 5 verse 32 Jesus Christ say ma mefre apapafo na me defre de bonyefo se onsa kire won agen impo se ni bonyefo ni librunya no a Jesus Christ be free won ti no ye hunu nyame sompa ye beda na di amomo na amomo nso atinye free saa ne ye ho na omo be hunu Kristo na ebeboa ma Kristo animunyam no akoso dan se ye beto amomo nko a na omo di aye ne a omo pe a greatest way of winning soul for Jesus Christ. But Reverend sir, o kan sa there na wo pa kire say bronya no ye abosonsom ana. There be enya abosonsom na ne America ne say empo e ya abosonsom pa. Yemfa nyame kwan so na yentwe omo imfiri ho. Right. Say empo say e ya abosonsom pa.
yɛmfa nyame kwan na yɛntwe ɔmo sɛnea na Paul ɛfa nyame kwan ɛtwe unbelievers no Awurade bɛhyira yɛn. Amen. Reverend Richmond Osei enumere yɛda ase papa no nso wadwen kyerɛ. Yo, yɛnso yɛda mase yɛne nhyira mu. Amen. Ebisafo ene a oti ye Reverend Richmond Osei, Christ Deliverance Ministry International asafo a ne nkrabata won kranza wo Bono East no ɛhɔ ɛna yɛkɔgye na dwen kyerɛ edifiri Osei bronya no udi a onye mfomso na sɛ yɛ empo sɛ de nipa bi kan sɛ Satanalian na de ye na yakofa aba no wo fa saa kwan no so na wo dane no wo de ye enema pa wonya emfom kwan bi as bishop ma memra ho na menyina no so memisa sɛ wo hwɛ te sɛ dia Reverend Richmond kan ye no yes bia bronya no date omudi no ene enema bi no ese said ya no mudi Satanaria bosom no ne ye no ebia ese no but enema na omoye wo bronya no mu no ebetima ka say bia ene sa afase no eno no enyepe. For example that day do a ye te said o kan no ebi kwa sorry ebi ye convention kan nyame asem anya hwe nipa ba ko mienu bi ebefa saa da no so asachira te said ye bia sabre na nkrofo wensa ebro eye niema bi no a Christopher ankasa de omo nye saa niema no ebi enti no yen o conclude say and make say wo anye wo in personal ye conclude say yabosom niema ebia na ya man nkrofo aye confused mpacho obechire mu sen okay ayi de tie ne say said na oka asem bi se abusumsum mpo a se me fa na asem na oka se abusumsum mpo a na se ono no opese o kire se onim se ade no ya abusumsum ana abra o se wo phone kura wo sisi akura no wo bo satanalia ne sisi a anya me na me ka wo wo phone na nkasa ya eda wanim na ba kire wo se satanalia no ano ana wo madam ni Christmas no enti ma mo nka se bishop eno no obi so adwene na otwere koto ho obi adwene say information e wo internet no so nyina ya nkrofo adwene ena o ma twere e de ato ho nom wo ko search e hu eti se obi atwere book na dwene na ono de atwere book no ena ye fa kenkan enti all the sources no kan nyina ka eyi ho asem no te say we the dictionary of the Christian church we hwa obeka Satanalia no asem ano de abesi bro nya no so ena makotu encyclopedia Britannica, Korea's Encyclopedia, Makotu, Microsoft Encarta Premium no. All these sources we nyina no, nyina kase Satanalia no madani no be ni Christmas. Enti we ni grounds ya obetimi aka say ade no say abusumpa. Onko ye steady e wa ade no na on conclude ade no man na nsi form say ade no abusumpa afa say. Na Deuteronomy chapter 22 no, Deuteronomy chapter 12 no nche no. Deuteronomy chapter 12 and it's saying chapter 12 verse 29 ti asembi wa verse number 29 hwe ade no wotimi nyim free ewiasefo no nsemu right okay we dey quotation ni Deuteronomy 12:29 se Awurade won Yankopon twitwa amanaman a worukotu won afiri wanim Onyankopon ka kire Israelfo ni say amama bi ti asasen so mu ya busonsomfo ntimi tu mu afiri asasen so na mu asasen di amaw na wo kokoti asasen so a na wutu wantena wan asase so a tu sa amama no tena mu asasen so a hwonye na say ya wasay won afiri wanim no ekiri na say ya me Nyankopon na me say wo mu firi wanim na say ya ma say amama no afiri wanim ekiri die no anya wo fidie mama wo machi die enkoye fidie amaw na hwonye eti you very careful na hwonye na wa mbisa won anya am ekiri kwan say na ma mbisa wo mu abosom no ekiri kwan say amanaman yi som wanyam no say mo amama we na mo som mu abosom no mo som wo mu say na me nso no menya no sama me Nyankopon me nso mo bosom ni bi ba de na mo ye no me ye no sa pepepe de ma me Nyankopon ena Awurade say eti Christmas no so abosomsom adi na wo mu nyina ya abosomsom ba me de me nso bosom no but date no ne ekwan na mo fa so mu di ni adi nyina no me fa me ba kwa ye de ma Nyankopon say de ono wo ka no ano asabe ne Nyankopon ka kire Israelfo no Awurade say enya Awurade wo Nyankopon sa Nyankopon say mu Israelfo mu hwe ye ma mu nya me sa
na Awurade Nyankopɔn achiwade a ɔtan nyinaa na Nyankopɔn achiwade a ɔmpɛ nyinaa ana saa nkrɔfo no yɛnti ne matu mu firi asase no so no na mo asɛm a merehyɛ mu nyinaa nti asɛm a mehyɛ mu nyinaa no mohwɛ na munni so na munni so bɛbɛ ka ho hebrew nya no ho wontimi nyi mfiri wiasefoɔ no nsɛm da ɛyɛ wiasefoɔ adeɛ enti na ɛba ya na ɔma som so ɔka sɛ wɔn di kwa akɔhyɛ wɔn di buronya no wɔn di asɛ Kristo animonyam no Jesus na kasa waka kyerɛ sɛ kodi na woda ɛna waka sɛ me di kɔhyɛ animonyam ana yɛni babu verse bi a kyerɛ sɛ ka sɛ yɛni na woda but ɔka sɛ Yesu ankasa kyerɛ adeɛ a yɛmfa nkae no de Luke chapter 22 verse 19 Jesus na kasa kyerɛ adeɛ no sɛ yɛmfa deɛ ne nkae no Awurade adidi enie Luke 22:19 Luke chapter 22 verse 19 na ofa pan no da ase bubu wɔse na Jesus wa pan no da ase no bubu na ɔde ma wan ka sɛ ɛna ɔde ma omu no ka kyerɛ omu sɛ ina me honam amunti wa de ma honam amunti wa de ma ɛno nti momfa munya we nyifa nya me nkae nti munya Awurade adidi na momfa nya me nkae ɛno de hia no Awurade adidi ɛna yɛ de kai Kristo Yesu nti adeɛ bi a Kristo anka no yɛde yɛyɛ a ɛnyɛ yɛ dabi na yɛsom ne yɛ nneɛma a yɛyɛ nyinaa no bibia a yɛyɛ wɔ yɛsom ne nyinaa na yɛatwerɛ nyɛ bibi te sɛ afahyɛ wɔ yi a ɛtwe dɔm ne nyinaa kɔdi wɔ machi no so adeɛ wei ɛtwe ɛdɔm paa na ɛdi kɔdi akyire ɛnyɛ bibi saa a Yesu anka bibia wɔ ho na tumi kɔtwe nipa no dɔm ne di wɔ machi sɛ na ɔka bibi ho sɛ meka sɛ adeɛ bi ɛfa buronya ho biara no deɛ papa ɛwɔ mpa no ɛyɛ hypocrisy ɛyɛ nyatwom sɛ woyɛ crusade na wode atwe ɛdɔm a bɔne bi animu but every time of the year afimu ni nyina January February March ko see any time of the year bia no we ye crusade twa kra eye ye na wo twa Jesus Christ na wo no asem kra no wo mun ka wo ekosi se buru nya beso ansa no makoka Jesus Christ awo ho asem enti no Jesus Christ na wo ho asem no every part of the year as I say ye ka ho asem so ye ntimi anka ne ye twa ma ne ko du buru nya bre ya safa buru nya no so yenim se eya bosonsonfo afa se bi ne edia bawura Kristo sun mu no na se se ho ene be ka Yesu Kristo na wo ho asem a we are being hypocrite ye nya atom hwehwani mu okay okotu James 1:27 say Sompa ho tie ani se ekobie nyanka ne nyisia ene mobro wafo correct Som correct pa but so what na the whole year wintimi nto obi ade wintimi ko hwe nyisia ni nyanka ne mobro wafo wo twa akosi se buru nya bre ebe so no akoya dia we are hypocrite ena oka se ebra ya wo agenkwa no ade a enwanhwefo bi kosra no na omkosra no mo ye na ye enti edu buru nya bre no a ye adoye ye nkro afoforo adoye enti no sa quotation na okan sa bible account no managina so say edu bronya be na ye nkrofo adoye a eye o sa meka say satanalia no mukra no mu cheche mu ho ade no mu yadoye decide no e wo mu bolo eye good so be ye but wo mu bolo ade no kra di frabusunsun eno mu de buy Bishop bronya no adwen a obi di bronya no ana ne ye no ne ye bone hwe o so kasa no o ka bibi say wo mu ntwo mu free adwaman ne bone ni ade na o ka no so ho okay na say wona kasa prove say ade no ediri ho no mu a bone ani ade ayeden ekoso bebre ku say wo per part of the year enipa di bone tie Yakobɔ pa eye bronya bre hwe enipa na wo si wako gada wo mu ho no mu no a wo ni wo mu ye crusade no mu pie free ayi ho no mu no a no wo ma na yo mbesa fancy dress no wo ma mo kɔ ayi no asɔre no wo ma na yo mbesa fancy dress no fancy dress no mu say wo satanalia ni mu ana mu ja ba che Kristo sun ankrofo na ya gada wo mu say ye yi wo ma free bronya ni mu no wo ma no wo mu pie free asɔre dem no ma no wura ba no akɔtwa bi no akɔbo wo ma na wo mu free asɔre dem kora no mu ba ene se bi so e ba sa da ye ene nya asɔre no na aye bibi eye nipa no ni su enipa ni su ana ya se brebre ama akamani ama so enti Jeremiah 5:31 no okasem bi wo Christmas no nka nyamsom no ho ana wo sofo wo akotiti wani hu na wo dia bechem ana nipa no so aba na wo mu di bone kasitie Yakobɔ kasem bi a oka no se bone no omu ni na Sunday mo wo mu ni no so wo di no wo mu fie enti ete se o se nipa na nkwa asɔre kɔ na obedi bone obedi okoba so na so obedi a obedi ba se bronya ni mu a emfa bechem okay se brebre ama amane so ama hwasem bi oka no ha okay Jeremiah 5:31 verse 31
ɔsi adifo no hyɛ control ɔsi adifo a ɔmo abɛ wiase no ɔmo hyɛ control na asɔfo nso na asɔfo di wɔn koko so nse ebi no aka no ɔsɛ ɔno akasa osi ne bo ɛna ɔka sɛ ade no kra no ɔmo bɛdi ɔmo de bɛma ɔmo de bɛhyɛ Yesu animonyam sanya no kra mpo ɔmo de bɛhyɛ Yesu animonyam na Yesu aka kyerɛ sɛ kodi hyɛ no animonyam saa verse no kotu yɛ no ayi Romans chapter 14 verse 5 wɔn a ɔsi obi bu dabi ɛkyɛn dabi no ɛmfa bro gate a yɛwu Yesu hu ɛna mfa ɛda yɛde yɛ asɔre sɛ mimi ngane kwasi ada ho ɛmfa ho kra on kankan ye on sa sem free verse 1 on kan mra entwam obenwa de kra na o kan wasem no basem o Jeremia o kan ye o se na masofo no so na mo na akoko so de asofo no kan kra o mu si o mu bo no ma kasa e ka o mu bu asem na mema nso penisa na ade no so buronya no so no boni wom nti oman no o mu si o mu pensa na nso na wieye no na o se na awieye no mo beye no den awieye no mo beye no den awieye no mo beye no den nti atemuda no na ehun asem no enipa no ebeyi ano ewo awurade anim ne ye bo ho dawuro se ye ma ye nimra ye ho so na saa de na ekoso no emfiri Nyankopɔn wo mu hyeda orchestrate ade no no mu dia bewura kristosun na ade no ekoso asore no ye nsakira kwan no sa be ya de bi enipa no pa ye nsakira kwan na ye fa so ye di no ana ye ntontwene kora ade na kasa Yesu nka nkire obi ase odi bronya na fa kai no wa kire wade afa kai no se eye awurade adidi simple ye nya awurade adidi ye fa kai no ade bia ye bia no programs no ye nhyehyɛ for the whole year anya se wo ye a friends a crusade any ade ye di tambia ana wa hyehyɛ bi na ko wura bronya brenum ana bronya na so na wo ye sa crusade na boni ni mfumso bi ani ho ba wo tra on mo na edu bronya bre na say afei na akwa ye crusade if say saa time na obenya nipa ni ade dia you are being hypocrite wo ye nya to bishop yan fa ne se bronya bre no ana bronya die nti ema obi besachra na dwen obeye adetenene ebie ni nsem hwa foforo oye ade bia Kristo epa eno no yebeka se bronya still enye bronya ne de enye because I am sunsunfo afa se bi no mu dia bechim nti se na me no so ma obi beye adetenene obi besachra na dwen bronya bere no 24th night nipa na kwa asore okwa asore na ade ache efiri honom enam so wabeje Kristo adi na brabo na setna na dia o ye nipa kwatim di hu adanse se esuma se no benten wasachra na kwan still ye betima ka se bronya nye se e normal thing na oye e normal crusade na oye ana akwako crash bronya brandi a eno no fun so bi ani but wudi wadun si bronya no so se eno na wo koye bronya bre na obeye crusade that is it odi bronya bre na yo crusade dia wo ye hypocrite medas masam no unse no ka asem bi se na odi se na yakwa ahoma na yo e broni na nya me wa we say Christmas won eni twi din so we translate Christmas adi betwa adnaka say ye 2 words Christ and mass Christ no we mo fa say Jesus Christ but Christ na ka say enye din a title the title just the anointed one the yasra no and mass so mass na ye din so kire mass ni mu ahun mass no asori bi and wo mu ye wo masori a wo mu si ye bo mass eno no ye one and mass no so wo ko mythology ni mu a Roman for mythology ni mu a ye pagan Roman empire for no bosum bi ona ni din da saa busum ni afa ne match ne so wo ye busum bi o mu konto kwa no mu o maso no apakam no mu de adi o manim ye fa ne mass how can you know say saa busum no kra ni din no eno mu dia ba ba tade ne ho no so ade no eni twi din ana babu no so ka say saa ne ye ka no dia babu no kra ne yentontwene ye nya kan no yento babu no ntwene babu no enye ayi Italy fo no mu di Kristosum ba Africa ha no enyo mu no mu cho babu no right enya ayifo no ye fa say ya colonial masters na ye Britain fo no enyo mu no mu cho babu no Israel emerima be say 40 ene Yakopon na mo so oyusu a period of about 1500 years to 1600 years and we cover babu ni nyina Israel fo na choe eni senka Britain fo no ko tam babu no di ba eni senka ko ya ni sa because babu na ka sa no mo di o mo sa di akokka de no wo mu di wo mu saka sa nkrofo no wo mu di wo mu saka o ma temper with the Bible o ma yi bia film di niema bia hyehyem so se ko ma koya Yakopon na nim kwan obafa so a ya brothers na wo mu Ethiopia no ka enam wo mu so ana ye benya Ethiopian Bible ni bi sisi asa Ethiopian Bible ni bi aba out 80 books ene wo
Yeah, can sister books. Information is in the one moment idea. Bible be on my friend the Apocrypha. Say, be what in Dinda. A part of the Old Testament, you know. I have about 15 books. 14 and 15 books. And you know, woman, you have why some we are no. And you mean, Cassa, dear Abrofuni, yet there be media may come somewhere. Number in contact to a yellow crack woman the car by a good woman, only a praba, a correct. Woman, and your mother be fine. But woman, dear, so my ya, and you know, dear Emma young quadja boy and so. And also, yet can once a million token. Meda celebrate. Bronin when you're not dear day. Bronin when you're not dear de ebusafo baby ayedri my yemfa wonso adwen kyerɛ kakra ugidie e wo bronya die ho no eye de wo hia 0546618774 0546618774 0260196062 0260196062. Hello, good evening. This is Joko from President Sompa. May I say, would you do anything? My intuition. Okay, me so me dear me can say doing and casano. Me say a do brunya. Na say obi aye aduana we kumabua. Na we trebi a do brunya no ye nti we trebi. Na dia brewa. And I say because you're brilliant. Okay. But on the becho, I say like Islamic form do the photo na okay. And also the way Christian is Oji na no answer Oji. Okay. Na individual what na sam no. Aha. Okay. Christmas say Oji na and just Oji. Okay. Hello, good evening. Yes, sir. Udini baby okasafi. Meda say my intiwe ugidi any saying. Never show me my intiwe. My intiwe. Deviano, because you know, because the number here in Canada, between the Canada, no way that last year, we say, Indiana, you're going to be in a year, but you may be a 2023 up to 2025. Many SG and the call me fast and let me check out to no more all you know and Bodra. And Bodra, yeah. The maybe I am the number, name Sango for and everybody. The ball in channel, a man and Sango for nothing. But I'm going to know more Kata, or because I am here, or more piano, a year a change. In California, but the cousin is just a little Debbie, Yatowas no a nipper back on a be a wire or sa, but then Tresse, woman was side Gyedie and Muninano, Womotesa, Wadaroma. Yeah, now was an I am for before fro. Hello, good evening. Oh, good evening. Good evening, baby, I'll Casafi. But your friend of farming is pretty good. Medas a brown kwame my intio anyway. But your Mr. My radio no call from Wadaroma na intio. Okay. Also bet my friend 0546618774. Hello, brown kwame. But your Edicano, the softener of friend on the Seminimuka and Salma Babunya. Yeah, monitor. You mpacho say okasafa romance ono ehon en fa Christmas bia ho right okasafa Isaiah tama yeba uyesu ne commission no fine and dem ne adwen 100%. But yemu say ho say yen hwe data ye do Jesus Christ right ne fa compare Christmas ne say eni ni boy eni ni sisu ana because se hwe quotation bi o Luke 1:26 na or say I have seen a tossing siano.
ɛna ɔbɔfoɔ no ba ɔba Mary ne nkyɛn na ɔka kyerɛ sɛ ɔbɛ ɔnyem ɔba ɛnfan sa Luke 1:26 na ɔna ɔbɔfoɔ no ba ɔba ne nkyɛn nti sɛ de ba ɔmo ankasa Roman calendar ne mu a the month of the 6th is June. From June to December, 6 months. Nipa ya nyem na months na nyem nipa. It didn't just Jesus Christ or a premature baby ana. Sorry I say. Inti I don't know say there no cry down omo person be di omo ye be no cry no be ye adwuma. Right. Your Bible no from Genesis to Revelation, there be no a Christmas one sir. Yeah, that's it. Yemfa obi befro. Hello, good evening. Udeni baby akasafi. Me da say my enti u Gyedie anwumre. Anwumre ye be chia bishop ta with oyama man. Right. Wa so ye chia wo you mata wo so wo ye man. Yeah, that's. Then Christmas not so. Yeah, that's it. Yeah, no follow teaching, you know, mo be bio ma dream yi. It is in as much as if we are so aji atumo mutini every year. There won't go for this or and some are yaking so much here, and I'm so many young man. On that now, I can get how much action way for you. If you say they are Christian, and I say, that's a good edition by force. And to me, I say, I'm follow the teachings, and I'm follow the year now. Right. Yeah, that's it, baby. Also, bet me afraid na waba abechere wadren 0546618774 na wabaso aba abechere sadia Gyedie yo. Hello, good evening. Hello, yeah, good evening. You go my this is your first question. Okay. Question on something with the first and say, me name auntie na TV. Me name auntie na film. So some of them me name auntie na film. Do bring bia no kumabwa. Do bring bia no kumabwa. Auntie me na me so my mo me Christmas na. Do bring no kumabwa. Na start born me TV and answer say me because on odi other Christmas but me so no. In the management, the DNA, then on this meeting, if you know, maybe that's not there as a show or that then more would you and I thought it would you. Okay. Yeah, that's it. The question is, ne on an internet Christmas be a ukuma boa at the year, Adriane. Where ni Nantin Adriana no unya bibia ni, and to be such a ukuma oniana. Okay, the question. Hello, good evening. Nyamia don't boko mirror. Udeni baby akasafi. Me da say my enti opening. Then no be pastor say na atuna bi say no and then abebi na bi say na mi say why we dey say Francis no side so could you all no say the church bro ni mu ma ya ti ase no ni mi sa that's of ni na me tene na say I have been able to say my own post there. I tell you that any way I mean, and the master the kind of say, quotation that I'm passing sense out of one because on the mention more the man, remember, just a couple of days, yes, now what done one come out and so you're going to see the kind of when you didn't come out with you, a man, just also. So, yes, I would done a and you remember that they and Panka and ready to do on top one cat at them. Into the salary on quotation between Senano. Yo, now obey the who so for yo, or this of will be said was the church of Brunia no mono on church the muye. Ain't no for quotations of Fabrunia no in our send no. For send this as of no. Okay. Bishop, I think that at this point, no, me ba honum na questions bi wo ho a ubeyi ya no de amaye na afi yabo ne tofa asore. Yeah. Enji first one no o si so bi man aduane
ne onene antnet bronya bia okuma boa because of bronya nti wakuma boa ade aye aduane ono essence one antnet nti no ono no wani antnet aduane no a onya bibia ni nti ono no nso no ebia ni Gyedie mu no onji bronya no ntoma aduane etesa na ese odi ana onyi ono akase ne onyi bronya no ntum okay woni ma bebre ho no a esese wo ye enya aduane die no nko a onji se de be ya confusion bia start one antnet ntemti no for the meantime no nya no ho abotre na ondi se antnet no odigi ni nsem normally for all the time ni na don fan say normal thing bia happen so oni mo bati bronya na si ye pa dia anyo obi na beka chen say aduane ma mondi enti we similar to enipa na kan say obi be che no aduane na bronya aduane a esese wogie no so say ade enipa no woni di sa kasubo mu no obre aduane ota be che aduane bra bronya ni si ye ota be che aduane na normal thing bia oye dia oya na ko wura bronya ni mu a normal thing na asi nje no de wuntimi nka se wunni but se enya dia oya no normal na mu bronya bre no oya no from Christmas to Christmas dia na se na kuma di bronya na chi ye se o mani hu no kore no se wanka se waji atum se bronya no nya dia se o mani hu no kore na edu sa period na uja na aduane ni di right edu sa period na uja nipa kro no na aduane no edi me obi bisa me question bi se fansa wo ye adwuma ho na ye eduru bronya bre na esi ye ma Christmas bonus se wo ji ana ewo adwuma ni se wo ji ana wo ji so ade no ye kan sa say ye Christmas bonus yes sanu besepa ani konia hahai ye de obanyansafo ne ye de ton adenti na nipa no di sika no ana sa bonus no di me nipa no bonus na ka sa ye Latin word o ye bonus bona bonium chese good chese adwuma na maye no ehon faso nya dododie bi aba ani ye che wadwuma mu honom adwuma no ye bi ana wa anye bi wo ye bi enti adwuma na wo ye ni nti ana sika ne ba dia wo bre ye ni nti esa wo ji wo die na kodi because enya Christmas gift nipa no a ono no ye adwuma no a o mam sa Christmas bonus no say ade a gift ani ade chicha ko de besia bontene obi obesia ni bia wa nya adwuma ni bi obaka se bra baji bi kodi ba ye nya ne sa ye de ma wo mo adwuma ni mu na enti nipa na o de scan de ma wona na bonus ni de ma wono ana ono mo akofa Christmas bi abebata ho je say wo kire ne say o boss mi mo mi ni bronya mi ni Christmas ni mo ba de adwuma ni ye nyina ye na mo che enwa dododo dia mo fam de ma me na me so mi nkodi wo ji a wo ni bronya okay sana ade tinti obi o ha opeso okodi bronya nti no wo ka say nipa ne ngia de nkodi posi o so ogidi a che de we di bronya nti eni so ogi dabi yes sanu besepa ani konia ha obanyasafo ye buni be okay abusanfo ye de nkomo no be na che bishop nti ye wayi afrefo ano awie no na bonetofa ma ye enne efa bronya no ho ade a ye nya ahwe ye wo ho because they say eno na pempen so ba yes usi abonte amanfo ni abri bu fa so serious obi e boa no ho for bronya no crepa nti fani odi jaye ame de akotwen next week no ma ye nim ye o say me a spiritual man nti ye hwe kana side na hwe honam fema des no ni ye san so hwe spiritual side no o say every year bia no se afia no ebe ko na wie ya no makotra asode mo no na o mabọ afia na okonu etuo na afia foforo ba no ba be shim o say this year we memma kantin kane nkantira moa Ghana ha nipa ya bo mu ka tete wo mu adwum aban mu ani ade no mu nyina afiri mu afia we na sia na ekowura mu no ono kra de ne de o de ba kra chen de ebetwa mu ko ye no so enti ye sere rade say lorry accident nya de ade ya esisi wo sa period mu no ye maka ho ye office fo ka ho ye busuafo ka ho ye adofo e ka ho nti ewrade hu ye mobo no mo ye ho ban ma lorry accident ne du bronya bremu ye bebre no atuo ntwamaye ye mpai bono no enti ye komu abad bronya de ye ba ka ho asem na ma ne nan na sifom ama nipa na hu say ade no emfiri nyankopon next week ye ba se ewrade adom ye tinkom ye ba me prove akire enipa ni nyina mo mate say even December kra no when yakopon ni so abofo ni Jesus Christ animu no anu nya bosumi etosu dum ni nya bosumi etosu dum ni no
enya busumi to so dumienu ana January nso nya busumi a edi nkan me kire na masan so akotu Bible no dia kire busumi edi nkan ani busumi to so dumienu na me dia kire Christmas no nipa na hu say e fake ndi me te hoi menye madwene se dia me didi da bia no saa na me didi bia no ma iwadwuma no ma obi bia no ma ekohia bronya na wo ye no maten right that is ani enante ye nyina se sa ne me sheda nka se me bronya nti wo ye se me ye bibi sononko ma didie mu me ntade hye mu me ade bia me ye bia ye no maten no ma me bia anya no ma pepepe sa na ye nti se bia wo ma me no papa wo ma ne wo mu sika bia yemfa nse afi bia na wo ma na wo mu sika yemfa nse wo enya de wo ma na wo mu sika da bia bronya yaduri enka se bronya nti wo kwa akoma ne no se wo ma ne da bia de ande to aso ye sa ba memodin se bronya so nti me do bronya de asande o se me yakopon hira me pa me on say me yakokra but me mama owo me no mama no nwi ote oh okay every month bia no me ko pay no busumi we so ameka ko pay no because every month bia no man ska no de eno no nkire say ye bronya nti e ya de a wo ye ne da bia that sa na me ye made ndi sa na me ye ndi ma no mo no mo kunu no mo ko bronya neema ho ba bi kura tini ni kunu ya aka bronya no ni so boni ni bi no Crofo ba jin crofo yirenom crofo ba jin crofo kununum ebi ma wade ebegu because of Christmas obaka say one ton to mama mi bronya bre one mama miska ankobo miti enti ankobo miti enti no be ye trouble ni nyina ni gira bronya no so enti ade bia ye bia no yenya no normal wonu ma ho a twantade papa ma wo wonu dofu bi wo ho a buano wiska semu a na bibia atimi aye kama na bronya de miminim de fa ho pa nye fancy nyame ya adoma next week ye beba na ya because nipa bebra di bronya na chi ache but bia nim na ye nim ana yes because ye wo no nyina no ye de bronya na she na se that is it ena wanyina bedu sabre oda so te bronya no mu ndi bia nkyere ebe mu obi ani aba ne ho so aka se bebra ani aba mu so sa na minim ena senti no fayesi hanne na wada Roma yenko ye sha se kura ya mompa ya merefi famani so enti ye wie de wada ma fampa hija ye kwan na yenko all right your friend Bishop Maxwell upon Asare my number no 0243 25 68 98 0243 25 68 98 mama ya mompa right ima mfane number asem kakrebi dia tene se ya wo platform bi wo WhatsApp ya de teachings na ekoso no ya de to so nti se obu ho anwom bu ho nti ase na wonya akwanya bi amfra me de na ma tu dwana so you interested you betum de na to so right de achina adwum bi obisa Bishop wo sa platform no so be yi na no nti my number is 054 10 57 521 054 10 57 521 yada say bebre the Bishop obema empire na yapon Abraham ene Isaac ni Jacob nyankopon radia ona mutumi mu edi sa mpanimfo yayi hu afiri enyame nyina mu wo nyankopon prekope yada wase wo ahoden a wodi ama ya mietimi ehye dwumedie na se ewo honhom ya sanso abewi ewo honhom yen de yakoma so ade nse nka oma ebi hunu kre no na wate wo ho afidie enti nyina mu na wanya asomdwi enti yebesre se obeboa ye ma dwumedie ebekoso akwanim na afidie nso ebekọ akiri bebia sese ekobia ma onam yanum kasa so ene wadom no so age omani bi aba onchen anadwi ye de ho de hye wonsa yebesre se obekra ye kra so eyi maboni bia antua na dwi na se adechepa chie ne sori wo ahodin mu a ye de ayeyi ne kanfo e de amawo e wo Yesu din amen Ebisanfo na chere se enumre Bishop Maxwell upon Asare and Atenaka the Church of God 7th Day asafo no mu na odini dwuma Emmanuel ansana kenkan tre no ma yen Reverend Richmond Osei
Christ Deliverance Ministry International eba homa no so ma obechira adwen ewo ho enom yedwumade no so call Facebook eso DJ Kinadaroma eno de ye call ye nyame ya adoma dasene yebesa bana yaba abetoa so adesua yedwumade we ne yemfa nye achinye se ye gye achinye yedesua de ye botaye ne se ubesua de na wani aba wo ho so nyame soma kwantu a utuo no emu kopem se besen hye bio no awurade nhwe ye nyina ye so na ho amasem anadwi onfa na kese no ento ye so adepache a yede na ase be ma no yakra mu nyina ema mu mo enitie